Ya, onuanom mu a munya mubenya asɛm ne part 1 no, ne part 2 ni, montie ne yie paa. Mepɛ sɛ mekyerɛ mo Bible mu nsɛm no na nipa ma w'ani da ho na wobɔ mpaeɛ na wotie Awurade ne. Na wotie Awurade Nyankopɔn ne na wode bɔ bra. Hwan ne deɛ adi Awurade akyi na ɔbɛsane Awurade akyi akɔyɛ nea ɔmfata. Paul no ɔyɛ defoɔ, ba Awurade frɛ Paul no. Paul sesaeɛ, Sakio sesaeɛ. Ba nnɛ wɔhunu asɔfofoɔ a ɔmo aba na ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo nante hiam da. Sɔfo bi apere yiedie, ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm. Yiedie na ɔmo pere no, ayɛ mo ma mo ani nna hɔ. Christian Love ɔte sɔfo ho, sɔfo ho, ogyae firi sɔfo n'akyi, ɛkɔ faa neɛ ɔnyɛ sɔfo. Blessing wɔ ne kunu. Ɛne nti ma ɔbɔ gospel music a ɔde ɔsakyerɛ nipa no ɔno bɛyɛ bɔne. Mekyerɛ ho nneɛma bi paa. Dan Asamoah ɛkeka nsɛm bebree, hu sɛ nnɛ awareɛ ho ayɛ den ama no. Because adi kana dɔmɛ ne ho. Onua ayɛ moma yɛni nna hɔ. Na Bible ɛnyɛ Awurade asɛm. Ɔsi ɔmo a ɔmo nim Awurade no, ɔmo yɛ ɔmo ndwuma ɛsɛ Awurade Nyankopɔn ani. Awurade n'anum asɛm no. Awurade asɛm ɛnte fie baako. Ɛnɛ asɔfofoɔ onya tena sɔre a wankɔ asɔndani hɔ a wɔnte Awurade asɛm. Wanwura asɔndani hɔ bi a wɔnte Awurade asɛm. Mekasa kyerɛ mo paa sɛ mo a mudi asɔfofoɔ bi nim akyi na mo waste mo time. Onua, Bible nyɛ Awurade Nyankopɔn asɛm. Ade a ɔntimi nkasa bi ayɛ honyini. Ade a ɔntimi nkasa ɔyɛ honyini. Sɔfo na ka kyerɛ sɛ Peter nante po so, ma ɔno nkɔ nante po so bi. Na hwɛ adeɛ bi. Sɛ Bible kura ne nsuo ɔtɔ a na unkura kyini a Bible no ɛmfɔ ntetea. Nso Honhom Kronkron ka wo ho a Honhom Kronkron no bɛdi w'akyi nna nyinaa. Woda Honhom Kronkron ne guard wo. By Bible ntimi guard wo. Owusu bɛmpa ne agrada nya asɛm. Agrada tindi owusu bɛmpa so nkonim. Awurade Nyankopɔn hefa na Awurade ka asa asɛm no. Sɛ bosom etindi ɔno Awurade ne so. Ko book na okita no. Tumi bi anim. Na ɔnam book no nti no, ɔmo mmɔ mpaeɛ ntie Awurade ne. Sɛ dalahye Awurade de bɛma wo. Sɛ bi akɔmfoɔ na wo ne no ɔko no, domine saa word we, obebubu aguo. Because ɔmo nte Awurade ne. Mekasa kyerɛ mo paa ne. Dan Asamoah baayɛ bɛkeka nsɛm bebree. Nna mehwɛ ne interview a ɔse ayɛ mistake. Hefa ne nyame nipa kɔyɛ mistake. Moma yɛni na hɔ. Na Awurade mmere no aduru. Nti momfa Awurade asɛm na montie Awurade ne. Na Awurade de wobɛyɛ adwuma. Patre bɛba. Ya na mo follow me. Mɛkyerɛ mo aware asɛm nyina. Akosi. Medina ne Bernard Asante.